said last week you free addition bi aseno and I bet to us a bedi ka kan kai onyame asem no o Hebrew fo nwoma Hebrew chapter 6 1 to 2 also inti manya Kristo mpiti asem no na yempre nkode eye panumu na yamfa nyumafunu mu adwensa kira ne Nyankopɔn ho gidie ene esubo hodo ho nkyekere ene ensaguso ene afusɔreɛ ene daatemu a ntofa pembio yene Nyankopɔn ma ho kwae a yebɛyɛ Eradi asem nie. Last week ni hu no say Kristo sum no ana Kristo enchechire fa Kristo ho no e wona hodo ho e won the lowest doctrines of about Christ. Kristo enchechire fa Kristo ho a e wo form ene de hu say de ma wo mo a aba hofro wo Nyankopɔn mu a abeje Eradi adi a ye de te wo mo no en ho na e de wo start ho. And he was the highest doctrines of about Christ. And also Christ when church ra I was ropa and they just say omo anyini no mutumi widompe e ma ne ye no omo na ede saa church no I was ropa e ma wo omo na ehun say the two be we Christ mo dia edika de no fa and the tia e wo fom mu and church ra e wo fom e fa Christ ho no na dia ma no na fi o nyini no na fi de ne ekɔ ewiem. Ihun say nema bebree ho a oba Kristo mu a ahese no a no ahese wo hunu na afi nso nema bi won so oba Kristo mu nso a abrabo bi ahese wo gyaye unya bema won sa so ma Awurade so oba so ma Awurade a nema bi ho a so otwe ho efiri ho na ne no arahosem a ekoso pa ne se bebree no a ba Kristo mu a wo mu anya ahyase ensem no Kristo nkyerɛkyerɛ a ɛwɔ fom pa no wo mu anya ndi ama wo munyina nso no ebi ne munyini enye fe ye kan ye nka nyi asofo ne elders nsinkyɛ sofo bebre no a ho a wo mka ho bi ya no dodo no afi sɛ wo munya call Awurade afrɛ wo mo ndi wo mu hia ntetie bia Kristo enso obehu a na fe ye nkyerɛkyerɛ no enam rough road ehia bebre sɛ oba Kristo so mu a munya nkyerɛkyerɛ a ɛwɔ fom a ɛfa Kristo ho na wunyine no na fe uwi dompe nso na de wose ye nyina ayehye nso ne se ye ba Nyankopɔn mu ni se ba so Nyankopɔn wa Christ is our standard en fan si adwum se Christ on ye standard Kristo sumu no awotrefo nyina no awose Kristo na awose ye se no awo nimdie ene kronkron yemu obi bia wo so Nyankopɔn bia wa ba obe so wo so Nyankopɔn na wokɔ heaven de Yesu ne wosu dua on ye bese no ewo kronkron ye ewo nimdie mu ewo abraba papa mu se bia e de Yesu begina ho a na ni suban ene ye suban ebese nim ne kronkron ye ene ye kronkron ye nso eye pe de me kan de se afi se eba se ya abrabo ene ye suban ene ye kronkron ye ene Awurade Yesu Kristo de yesa de ya na se afi de ye ni pa ya wie nyini afi de ya wie nyini yakoye anim and asam no title no ekugina repentance from dead ways enyumafunu ho adwensa kyera na ye ka ho asam no na emra ye nyina ye se Awurade wo kronkron ye na ye se Awurade ewo suban mu no enya sani wie di a na afi de nipa ya wie nyini hade enya sofo sam ye sofo enye odifo sam nya evangelist sam na elder sam ye ka so obi a ope heaven akobia na de enipa ye bese no e wa brabo mpa na Awurade Yesu ne odifo bi ne ye bese no odifo betetew osambakafo betetew ohefo betetew nanso de wono wotete wono ne wa ye tete wo nyina no mu bewie nyini ne nyina ne de obi a gina ho a obi a brabo mu obi a suba mu obi a ne ye mu asama Yesu gina wa nkonka bibi a Yesu enhwe ne ma Yesu enye de nko obeye wa brabo mu no sa pepepe ena ye ne yedi na chin ni followers no ye nso ye beye ti we de nya sofo sem ti obi a wa ba Yesu wo su Nyankopɔn obi a hunu se wo be se Yesu e wa brabo mu na enana se isi na se ye ba be se Yesu abrabo mu de a enana ye se ye nyina ba be se ye be su Nyankopɔn ye be professors dia now e wa class 1 dia na se na hu se kwa no wa pa so obi a wo be ko school ba be professor
na fe ni wa start class 1 there and yes akwa no wa maye pa nenso edwase start class 1 nenso ye start one so a ye nka ho a wose ye kɔ ne yekoduru na ena ye kasafa enyumafunu eho adwensa kyera ye genka abaye bɔ no Hebrew fo ngoma no 6:1-3 no obɔbɔ ne ma bi din kyerɛ ye a kyerɛ sɛ ɛka obi ɔba Kristo mu bia na ɛka ne fapem ho ye se Kristo mu ase a saa de no ye hunu na fe eno ne ye de hyase ene ye hunu sɛ obɔbɔ ne ma bebree din sɛ enyumafunu mu adwensa kyera repentance from dead works esubo hodoɔ ɛho nkyerɛkyerɛ ensagusuo ewufo sɔreɛ that eternal judgment sana ma wenyina na a part of the foundation na nyame ma ho kwae a yebɛpɛ mmere na yɛahwɛ items 6 year o kan ho asɛmi na de yɛ ka enyumafunu emu adwensakyera yɛhwɛ the meaning of dead works yɛbɛsɛ yɛhu the meaning of dead works yɛka sɛ enyumafunu no ebetuma use no different terms amana yeye ebetuma frɛ no obrafunu ka nyumafunu a etime na ma obrafunu anase obrabone bad behavior anase enyuma bone sinful works and ye bone nyina na ka ho bi evil deeds yesa nyema bi a enye wo Nyankopɔn anim nyina na ebetuma frɛ no enyumafunu amana yeye bibi a eye Nyankopɔn akyiwade abominations anase bibi a hateful to God ade Nyankopɔn ne tai ana ebon no bia no saa nyuma no eye owuo nyuma ende emra na ewo wiase a yenka Nyankopɔn asɛm Kolosifo ngoma Colossians 1:21 emra na ewo wiase a na ye bra emfata na ye bra nye no na ye enemies na ye saa ye foreigners na nyuma funa na ye nti na mo nso anka mo ye ahoho ene mo nso anka mo ye ahoho ne atamfo adwene fam ene nyuma bɔne efam no afedi onam wuo so apatama ye na emra na ewo wiase ya na enim Nyankopɔn no na ye ahoho Nyankopɔn fam Nyankopɔn ne oniyen na fe yesa ye enemies because ye nyuma bɔne di enyuma bɔne ene ne ma bɔne abrabɔ a di nipa ko wuo mu bia no ne nyina no enyuma funu ne ba Nyankopɔn di a ye twe ye ho firi saa enyuma funu nyina ho na sɛ de yɛde kae ho no ehun sɛ woba Kristo nkyɛn na sɛ wobesu Nyankopɔn a ade yɛde kae pa ehia pa ne sɛ wobɛsakra wadwene na adwensakyera repentance adwensakyera ni mu obi ntimi enko Nyankopɔn nkyɛn obi a waba Nyankopɔn mu bia na adwensakyera nso yɛde kae ho no sɛ yɛ mu mienu first repentance no a yɛ instant repentance woba Yesu nkyɛn sɛ wobesu Nyankopɔn a ade yɛde kae no woma wo nsa so ma Awurade sɛ afei deɛ wode ho ama Awurade wapɛ mu aka bɔne akyerɛ Awurade agyew afei deɛ wode bɔne akyerɛw wɔne hu wɔ bɔne ho afei wɔbɔ wasu kronkron ba bɛtena wo mu afei wobɛfiri asɛ sɛ wɔne akristofoɔ a ɔmo suro Nyankopɔn no mimba ɛbɔ mu bɛhyia mode to mo ho fo ɛne yɛ first repentance na adwensakyerɛ a ɛdi kaa no a yɛ instant ɛne yɛ ama a wontumi ɛnya nkwagye nti repentance is the starting point of our salvation adwensakyerɛ no ɛna ɛde hyɛ yɛ nkwagyeɛ aseɛ so obi esu Nyankopɔn a anaasɛ the starting point of Christian journey so open the starting point of Christian journey dia ɛyɛ repentance akwantuo no a yɛfira ase a yɛbetuo no ɛwɔ nyamesom mo no ɛde adwensakyerɛ na ɛhyɛ aseɛ nti ne Nyankopɔn bɛnante a adwensakyerɛ ɛno da nkyɛn wasakra wadwene awie no afei obi ɛfɛ no daily repentance daadaa adwensakyerɛ anaasɛ continuous repentance ene de emra wo ti Nyankopɔn asɛm na wo ti Nyankopɔn asɛm na asɛm no kyerɛ wo abrabom ne ma bi ɛsɛ wo yɛ de ɛsɛ wo yifiri abrabom de ɛsɛ wo de ka abrabom ho ne ma bi ɛni sɛ wo dwene ho ne ma bi ɛni sɛ wo hwɛ no na afei wo de ɛsɛ wo adwene ɛne ɛbɛkɔ so daa kopim taa ma wo bɛwuo kopim taa ma wo bɛwie wo nanteɛ ɛne ɛyɛ daily repentance daadaa adwensakyerɛ ɛne ntwamu da kopim sɛ wo bɛwie wo som di na first repentance ɛne yɛbɛ Nyankopɔn nkyɛ a ene de wonya sesa wadwene de di kan ne wie firi nyumafunu ho wie de a na afei de daadaa de na oba ene na Paul sɛ afei enya sesa firi nyumafunu ho wie a afei yɛ ntoa so bio nyumafunu no a ene nyumafunu abrabɔ a yɛ bɔ na afei yɛ ntoa so bio na afei de ne yɛ kɔ yɛ animu a na yɛhwɛ that words no so maka sɛ sɛ yɛ ka nyumafunu so a that words no yɛ wɔ na hodoɔ ho yɛ betuma nya ekura two meanings
na dedi kai Paul no okasa kire Hebrew fo said ye gen kai no no o address Hebrew fo na no Hebrew believers na Paul no mo kasa na se ye konya mi asemu a emara no mu no ye wo emara nyuma ho se ye fa mara ne ken kai a ne ma bibere ho a emara ne kire ye se yenye Mose emara ne kire ye se yenye na emara nyuma no ebi atwam emara nyuma no ebi atwam na se etwam wie dia na ababa ye dead west emara no mu nyuma bi a na Hebrew fo no wo mu di akire no mkokura mu no ebi atwam ene de do no atwam mu no se enya twam de a na ababa ye dead west ene Hebrew fo no a wo mu hu no kura no a na aka ne wo mu kura mu no afi wo mu twom mu firi sa dead west no ho emara no mu anyuma bi atwam mu afi ehia se wo mu di adwuma no mini one me kire mu mini one di kan no sa afi sa emara no atwam mu no a emara nyuma na atwam mu no Hebrew fo no wo mu hu no Kristo na omo articles so mo ase no sa enyumafu no aye dead west na west na e wo mera no mu afi na nkomo practice no afi de abaye dead west tafi omo twe omo ho efiri ho eno na omo ba Nyankopon nche a omo hunu se afi de sa mera nyuma we die afi de sa atwam na se nya twam Nyankopon ni mo de a ne sa abaye dead west eno so e so omo sesa omo adwene firi ho na omo twe omo firi nka se e wo Mose mera mu ntino Mose aka ndi be ko so wa de adwuma da bi udi akire a wuntimi nya nkwa en emfansi ya je ka dead west na example no say ohwe emara no mu a na obema betimi agya na yire na wo beja uja wo yire nso obetima o mana awareja ye enwoma aye friend divorce bill wo betire enwoma ade ama no safi o mfa na nya wo yire bio na oba no okọ ne ba bi ba ye ba kristo mu a na se ye ba soma awurade a sa fi sa bill abaye dead bill na fi de abaye dead bill aka nan ka ye adwuma fi de unimi mfa sa divorce bill enya dwuma awo kristo ma bere so ina fe Hebrew fo no mahu Nyankopon no sa bill we ananka Mose de to ho a obetuma atwere krata ade ama oba na wagya no ye divorce bill no afi de ababa ye dead bill sa na ye kom Mose mmere no mu a enema bebre wo ho a nyuma bebre ho a na nko mo epadese ba nam sa afi de atwa mu no ntino ababa ye dead west and the point is any man Hebrew for believers ya omo kura mmere no mu no ba Kristo nche no omo asasa omo adwena free sa anyumafu no ho a for the mo mo nyina ho a omo na nso ha ndiye he no so ya mebo amepa mmere pa na ahwe enyuma bi wo mmere mu atwa mu a na bebre no adi akire mmere bebre ho a enya dwuma bio se enya dwuma bio de na ba be dead west udi akire a unya nkwa esa wo twe ho free ho Hebrew for no twe ho free ho mo hu no kra twe ho free ho na Paul se mo twe ho free ho mo hwe ne mo ansa mo anyina ho a yen nka nyame asem Romans chapter 7 verse 5 endi ye wo sa enyumafunu ho eni sa wo besu Nyankopon de a enyumafunu no so aye kan se wo so abama owu a wo ye owu onyuma a na sa wo ye enyumafunu nka Nyankopon asem na wo se santi enuanom mo so nam Kristo ni padua so akumu ama emmara no okumu ama emmara no samon koye ofura wo ne de wonya na fra awufuo no mu adia na ya nso aba ma owuo ndi ababi ya beso bia na sa ya babone a wo so ma owuo ndi na akoye owuo adwuma obra bia ya ebo bia se ya ma anse Nyankopon ni monyam enyuma bia ya bia na sanse Nyankopon ni monyam a na akoye owuo ne ye eba sa ne ye so aba ma owuo ndi wo so aba ma owuo no eye na akoye obrafunu ana enyumafunu eno nso ye he no nso ne ye hwe ada meaning nso e some like I say, meanings. Who by a coin fat and brano. That a tremua, and you may be all member tremu and pedia chida. Not Hebrew for no, who say a dead waste. There's some other pen to free, only free home. I say, any other say, you ever told you there be I had dead waste. And I feel young or Bremon so I also be events evil this. And on my bonia near ya, na ye nim Nyankopon in my boni be any sumu. Na emfana kwanso so ani ye no. And also, Obe Christo Mua, Oka 2 Corinthians 5:17, or see Obe Christo Mua, no way body of fro, none of my daddy in a trim. And in your mouth, and never be any we are see, not anyano. Ye Benyamupo Mua, Sa Obra Bonne, Subam Bonne, Casafone, never be anyano. Ye tree and fru, huh? Sani Manina, Snabe, Uunuma, not a bayer Boninuma. Nazafe, and also acquire dead west, and you may be a way, a Rubaco womb. Bibi awo ya me Nyankopon abufu aba wo so
bibi a woyɛ ma Nyankopɔn asɛ wo wobɛgye Awurade di a saa enyuma bɔne bi enema bi yɛne ankasa firi yɛne ayɛ adwene mu ne yɛyɛ no yɛne ankasa yɛpɛ yɛ a ɛnso Nyankopɔn ni no ɛno nso no saa enyuma no ɛyɛ enyuma wuyɛ ɔbra bɔne ɛyɛ suban bɔne no na yɛbɛka ho asɛm wokenka Hebrew nwoma no a ansa na Awurade bɛgye Hebrew chapter 9 verse 14 Hebrew chapter 9 14 gye sɛ yɛtwe yɛn ho firi enyuma funu ho ansa na Nyankopɔn agye yɛnkenka Hebrew chapter 9 verse 14 yɛhwɛ de Awurade asɛm ɛka ɔse emprahe ara na Kristo a ɔnam daa honhom so ɛde ne ho bɔ afɔdeɛ a ɛho ni dɛm ɛma Onyankopɔn mogya ɛntem wɔ ho ni ho ɛmfiri enyuma funu mu ɛnkɔsom Onyankopɔn ɔte aseɛ ɛni ansa na obetuma asom Onyankopɔn no gye sɛ nipa no Onyankopɔn ɛgye no na wɔte ne ho firi enyuma funu no ɔbra bɔne suban bɔne deɛ ka enyuma funu a dead words nso akɔyɛ Kristo bɛgye yɛ na ansa na wɔte ho afiri enyuma funu ho Hebrew chapter 9 verse 14 na mekenka yi deɛ ehu sɛ ɛnea ɛnso Nyankopɔn ni a ewiase nyuma Yesu ba wɔka ho asɛm wɔ John chapter 7 verse 7 abrabɔ a yɛwɔ wiase a yɛbɔ a na etie Nyankopɔn yɛ abomination ɛyɛ hateful to God a yɛ Nyankopɔn tae ɛyɛ chiwadeɛ no Yesu ba wɔka ho asɛm yɛnka John chapter ɛno na abɛhu Awurade a saa enyuma bɔne wei nyinaa no afei deɛ yɛbɛte yɛn ho afiri saa enyuma bɔne wei nyinaa ho yɛnka John chapter 7 verse 7 Yesu ba wɔsɛ ewiase ntumi ntaa mo na me na ɛtaa me ebisɛ me di adanse sɛ ne nnwuma yɛ bɔne saa enyuma bɔne ewiase yɛ no ɛna yɛ owuo nnwuma ɛde ba bɛkɔ wɔ sɛ yɛ mu ɛna sɛ wɔ wiase na yɛ saa ewiase nnwuma bɔne yi bia wobɛ Kristo mu a wogyae saa nema no ɛno na afei abɛyɛ owuo adwuma abɛyɛ owuo ne yɛ abɛyɛ owuo akwae tisuban bɔne ɔbra bɔne ɛkwan bɔne a de nipa bɛkɔ wuo mu no yɛbɛ Kristo mu a afei deɛ saa enyuma no yɛtwe yɛn ho firi ho ɛno ɛna Paul ɛno na yɛfɛ no sɛ esum mu nnwuma works of darkness esum mu nnwuma a ɛnso aba fruitless works of darkness saa enyuma bi a ɛnso aba bɔne a ne yɛ soma wuo no oka Romans chapter 13 verse 12 nso a na wasa atwerɛ Ephesians 5:11 yɛnka a ɔne yɛhwɛ deɛ wɔ se anadwo akɔ n'anim adekyea bɛn enti moma yɛnyi esum mu nnwuma engu na yɛnhyɛ han akɔdeɛ ɔnto afei deɛ ɛba Nyankopɔn mu a esum mu nnwuma no a yɛ dead words no enyuma funu no yɛfiri yɛ akɔɛ mu na afei yɛfiri aseɛ se ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ han no ne nnwuma saa na Ephesians chapter 5:11 nso kan ɔno saa ɔka sɛ esum mu nnwuma no a ɛnso aba no afei yɛba bɛyi afiri yɛ abrabɔ mu na yɛgenka Nyankopɔn asɛm a afei yɛhu sɛ afei wɔbɛgye Awurade adi enyuma bɔne ɔbra bɔne ɛkwan bɔne ɛnam so nyinaa afei deɛ yɛbɛsakra adwene firi ho ɛna ɔka ho asɛm ɛwɔ Galatians chapter 5:19-21 said the works of the flesh ɔsɛ hunam nnwuma no ɛda adi pefee afei deɛ yɛbɛ Kristo mu a hunam nnwuma a yɛ awaresɛyɛ korɔno akayɔ ahoɔyɛ a abɔsonsom adutuo ne tan no saa na ma wɔn nyinaa yɛ hunam nnwuma a ɛyɛ abrabɔ bi a de nipa bɛkɔ wɔ sɛyie mu ɛni ɔbrɛ bi a nipa de bɛkɔ wɔ sɛyie mu ɔbrɛ bi a bɛma Nyankopɔn wahwe Nyankopɔn atamuom condemnation ɛbɛba wɔ so afiri Nyankopɔn nkyɛn aba wɔ so a bɛma wahwe Nyankopɔn abufuo mu no saa suban no ɛno na yɛfɛ ne owu enyuma funu enyuma bi a ɛnso aba enyuma bi a ɛnkwa ne mu sɛ yɛwɔ dead works hɔ a ɛna na yɛbɛnya life works nso hɔ a Nyame ɛboa a wofiri dead works mu a na afei woba bɛyɛ life works wofiri egyae enyuma a enyuma wuyɛ no a na afei yɛba bɛyɛ enyuma a afei de nkwa wɔ mu na afei ɛde yɛakɔ nkwa mu yɛnte aseɛ ɛde Galatiafoɔ ma no ɛbɔ yɛ kɔkɔɔ honam nnwuma sɛ honam adwene ɛyɛ owuo deɛ a sɛ de Romanfoɔ chapter 8 ka no deɛ a ɛna na honam nnwuma nso yɛ owuo honam adwene yɛ owuo deɛ a ɛna ne honam nnwuma bi a yɛyɛ no ɛyɛ owuo ɛde yɛba Nyankopɔn nkyɛn sɛ ɛbɛso Nyankopɔn a owuo nnwuma no enyuma wuyɛ no ɔbra bɔne no yɛtwe ho firi ho ɛna Hebrewfoɔ twe ho firi ho a Paul sɛ ɛnyɛ sɛ mo atwe ho afiri ho ndi afei di asa mo gya abɔne yɛ ndi afei di asa yɛgya abɔne yɛ a afei yɛba bɛyɛ tene yɛba bɛyɛ adeɛ a yɛbɛso Nyankopɔn ni akosi ɛni bɔne yɛ kɔ wuo mu no sin to death no bɔne yɛ deɛ bɛkɔ wuo mu no
eno ena boni a ena efe ne say dead works boni de be kowuo mu de afobo bebre yen de ma ahwe Nyankopɔn atemmuo mu na fe yenye Nyankopɔn nkyɛn nkro no na wo se yesan ya adwene wo ho tu ba Nyankopɔn nkyɛn ya afi ye be kyerɛkyerɛ saa na ma wanyina na fe wonya te ho firi saa na ma wanyina ho a na afi na wo bɛyɛ papa na fe na se ma gya bɔne ye na fe asa afi de entam ka swearing entanka obi na no pɛ medonya me ka oban na me ka me yafunu ensem bebre o so ye Kristo ni o ne foundation enye obenya Nyankopɔn ntia obenya fa papa afi ntam ka wontan ntam obenya Nyankopɔn ntia esa wo sisa free sana ma wonyina ho obi na de pɛ no akobɔ ne dua enuabɔ odi nsuo bɔ nipa odi nsuo we nkun se nsuo to agrada ntempie wutirim sana ma wonyina no obi a wonya fa papa no a wonya ntete papa no efi na kwa mu abusive language or words and some fu bi efi enu ba insulting kasa bi enye atemedie hodo nkwase asese bu obi na no pa na onipa hu ade sa wo jiafo mi bebre wo classroom na kire nkwara de diwo motam sa when it is ayi sa na ma wanyina no obagi Nyankopɔn de ebede to ma wagyae atemedie emfa ne kwan so atemedie hunu obagyae nsɛm a efiri enu ba enye kokobone abufuo kasa ebe sa firi ho sa na ma nyina na twam na be dead words enwuma bia na kan ne wo wiase ane ye no afedi enya bio na no na Paul se ye ntra ho a ye he no nso afedi sexual offenses ni nyina enna ho mara to sem bia no batwe ho afiri ho pa ye vese afedi ye de fe ne premarital sex obi ono obi obeware o ne dansa na wo mo aware enwuma funu e obra bone obejai obetwe ho extramarital sex wo yere enso no wo twempana wo kunu enso ofini kunu achi eyemfom so incest eni nyina obejai se busua wade muja wade adultery nom obetwe ho afiri ho aware say prostitution homosexual anom be ma ne be meda afi se wo ba ne be ma kosia wo de fa ne back sa na ma nyina enyuma funu oben sa wadwene afiri ho enna eya warefo dia enyeso obi hu dekropa na oka ono kan anu wati na udinachi sex is for marriage couples. The who says sex is permissible only within the context of marriage. Awarefo mu nko na na ya adwuma obi a wonware bia na oba bia beda na na beba mi beda bia na eye bone eye owu anwuma ena abaji Awurade di so obasu Nyankopɔn wo se safiri ho eye anwuma funu dead words wo ye de beko owu mu eye owu adwuma ni nyina no obaji Awurade di a wo se safiri ho murder awudi ahodo abortion kum nipa obi ho ameka say obi wo ye bibia enye pa de tinkrofo nsu mu ade bia wo ye ade bia odi aye obi no watene nsu mu ni nyina no awudi ahodo obi ti consulting room na dwuma a wo ya na say doctor na obi wo na dwuma wo ya na say abortion nko an wo ye abortion nkofo nko an nyinsa ni otuguo na daache ada Nyankopɔn beba no saa nipa ne wonnue ya ngona mawia za kura nkaye ensa nipa na safiri saa suban bɔne ne ho nya saa wonsum Nyankopɔn adwen satidika bansa na wotumi asum Nyankopɔn emfa ho sika a wunya wo yo ba wo wafa furo wo so mpa kwasɛ no a wo de ye ne saa na ada Awurade beba no ye wano yiye pa awudi ahodo ye betwe ho afiri saa na ma wonyina ho afei nso so sikani bere ni nyina na ebejai obi ho a wo disika gokum obi tumi bi obi penti o de obi fa kwan bi enya so ani enwuma funu obra bone kwan bone ene ye bone suban bone ye je Awurade dia ye twe ho firi ho afi ekrono ahodo stealing krono ahodo nyansa krono na ebinom nam so ebinom bo nyansa krono pa adwom sika ye die ye de pan ato ho okobuku mu dia nkrata me pepepepepepepe na so sika wafa kwan bone so anya no obobu hu akonta daache o man sika o obi sika o adwuma bia wo ye bia obomu nyansa krono bia no owu adwuma say utumi adwuma san efiri ho anya saa daache bia nya papa maye on pobo am robbery obi de etuo ekwaji obi niema oji Awurade dia oba san firi sana ma onyina ho manso twe asase anye ya dia na dia ene eden ene kwan bone mani ya je owuo wo ya saa owu oji Awurade dia ye wo dia na esa wo fa
ade ye obi de men kofa we say why boni wo awurade anim afi say drink and saburo oji Nyankopɔn de wujai cocaine nom we nom jot nom wo de mo bi nkan yo say nya boni eye boni wo awurade anim entene uji awurade de wujai say na ma wanyina wo sesa efiri say na ma wo sesa na nka ho say na menum cocaine meja ye menum yi na meja na uji Nyankopɔn de wunyai uji Nyankopɔn de obejai ene obi bi idol worship. Okay, John chapter 5, 20 to 11. Or see, little children, keep yourself from idols. Or see a tree and free. Aboson some nina, aboson some, ubo to nuro. When I'm nuro son kwan, our dear be a wape, or didn't know the John Fabema was saying you couldn't, or two know the sell and a dwell to me, our car, and no, a binum a yenima a chinaboson. Ebinum nuro tinkrofo kunom ebinum so de se ne mabebre sangofo nyuma tumi bi anipa bi penti ebinum so de adutu onom ne ade akom medical powers abayisam wenim nyina ya nyuma bone ewuo nyuma a wo banyankopon mu abase nyankopon jewo na wote ho free sa na ma wo nyina ho we de fa ne enyuma funu mu aden sa kira secret sins anipa secret sins wo banyankopon nchi afa ne sa wo ye bone mu akwakoa mu boy kokomu bone yesi obi nhunu na koye hypocrisy obabon ten dia oye angel owasori mo oye angel but na brabo bi a wo bone kokomu no oye owuo nyuma saa na ma wo nyina Nyankopɔn nche asi Nyankopɔn jewo ene fa ne nyuma funu ba nsa firi ho ansa na watumi aso Nyankopɔn afi de owuo nyuma no ye ba nsa firi ho sika ni bere kwam bone e fa so pe sika ne kwam bone pa ni pa e fa so pe ni bere tumi ebinum penti kwa bone ene ebinum kra manufacture drugs bia drugs bebre ho ebinum manufacture oka Nyankopɔn konya eye mfom so agase fake drugs nipa toma nipa nom and say nipa eye mfom so agase pa ye pa ska pe bone e kwaso oji Nyankopɔn di esa wo sesa ni nyina no obi wo kra mi wan say adwuma mi na wo ya sentosifo no wo ya na emfo bia on the ono odi ndi on fa nuro ngusu di ono won koton de no de nu ase no na wo yes aye eye boni wa wurade no nko nipa nyina ewu nko na nko abetmata na wi ase we mu pam boni nipa enam so pesika ne no ya nsa dachi bia na wurade abufuo ebeba ye nso emra enche bia nam de ase mekọ na wi e san ya adwene free sa obra boni we nyina ho wi a afedo ka Bible no John chapter 5 28 to 29 afedo wurade say nebi baba omo awu nyina be sori omo ye papa na be ko enkwam no mo ye bone akọ atamuo mu eni ese sanfiri bone ho a ne baba ye papa ne baba ye ade ye tene ntima dofo no o sa wadwene wi a na nya afenye se masachira na me afedie on trafa akọ se na me kon no meja ye na me num cocaine no meja ye na me no nsa na meja ye na ye ne ma bebre da bi o ti Nyankopɔn di abone mu okra no ye mfanya dansidie oni pa su a wo ye ne nti ukofa makom na mo wi asa me fa nkrofo yire nom eye so wo jai de but wo be ye ni pakasie bi na ni paditru di a nya nsam nyina na nse wo ka ana ba bia na nse wo di obra ho adanse ba bi wana nse wo di usie e bia na wo ye doctor kwa na obaje awurade adie na bi kwa na wo konso obi ba na yarefo obi ba na nse yare na serious ko utumi admit no na wo ma na tan ho ba se 4 days na wo kwa na wa jisika bum afi wo nse sa na ma na nye wo baje awurade na wo confession na wo ahwe ni ba bia wo confess no na wo be so ma sa testimony no wo ahwe ni ya be sa asori atia wo na bre bia na ye de ye bra mu eja danse ma nipa bia wo de ya danse ne bra wo ka no ya na hia pa ye pa madofo no emra me di sie Paul so wani odi milika pa botane ho akodu okay Philippians chapter 3 verse 4 and then again cast me to na fe dia asem na ba na wiye ya no ti afi Paul so odi milika pa botane ho akodu no akonye osoro frɛ no mu nkonim bo afi de press forward obi ani abre eninya kizoso mo ne yantrafa akọ ye wachiri pa na o se ye bɔ modern timra me dia asem aba na wiye mini aba ne mini aba ma wo baje awurade de wo sa firi enyumafunu ho ansa na watumi aso Nyankopɔn aware sɛ ye koro no adwaman kasafo enyema enye ye twie ho firi ho ansa na yetumi aso Nyankopɔn obi a won san firi enyumafunu ho bia no onya hu awurade wo ma onsa so beso Nyankopɔn de a ene ye menu aba ne nua aba ma o se ye tie ho firi enyumafunu ho emra ye bɔ mpaye
Sasemi akama koma na wagye atom sɛ Awurade mfa bɔne nkyɛw na ɛsɛ firi nyima bɔne ho na afei yɛbɛ Kristo nkyɛn ntimi nyɛ nyima bɔne no yɛnkɔ so anka sɛ yɛ Kristofoɔ sɛ yɛtwe ho firi deɛ nyɛ biara ho yɛ so Nyankopɔn ni wanyɛ saa ɔpɛ no a yɛbɔ mpayɛ yɛde ma wo sɛ Awurade nsa ɛgya kronkron ɛde animonyam na ase kɛseɛ ɛma wo sɛ ne wasɛm aba ɛde aseda ma wo me Nyankopɔn ɛna ɔkra bi a wate asɛmi no atwa foto bi akyerɛ no no sɛ ɛkwan ɔnam so a ɛnyɛ no Awurade boa no onim nsɛm firi ɛne yɛ bɔne ho na ɔmɛsom wo ɛde ɔman Ghana hyɛ wo nsa ɛwɔ Yesu din yi mu amen yo ɛdɔfonom nka abɔ kakra bi ɔwɔ no sɛ Bride of Christ ɛmakuo leaders mo ntie nka abɔ yi na meboa mimi nda ɛdi yɛ anim yɛi mobɛhyia na moayɛ meeting ɛwɔ South